Yɛ Emergency Ghana TV so. Ɛnnɛ yɛsɔre a yɛn nsa ka no, yɛn nua baa de n'asɛm abɛdan Otwinoko wɔ Ezra TV. Na n'asɛm ne sɛ ɔde ne ho hyɛ nneɛma bi ho a amboa no wɔ abrabɔ mu. Ɛno nti ɔde abɛdan yɛn sɛ yɛmboa no na ɔntumi ntwe ne ho mfimfi saa nneɛma nneɛma no ho. Megye di sɛ video wei a yɛbɛkɔ akɔhwɛ yi, wobɛnya afutuo bi wɔ mu. Sɛ biribi wɔ mu na wopɛ sɛ wogyae a, yɛn nuaba yi asɛm bɛma wo atumi atwe wo ho de afiri ho. Ɛno nti yɛnkyɛ so no, yɛbɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ video no de aba. Yɛba a na yɛde biribiara atoa so. Subscribe na like na da ne da nyinaa wode wo comment nso de aba comment section no ase. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no, Maame, yɛba a makye ma wakɔ aba. yɛatoa so. Megye wo so ɔpanin kɛseɛ. Ne mpom te sɛn? Nyankopɔn adom. Na ɔbɔ adeɛ ase. Seesei nkwadaa no wɔayɛ sɛn? Daddy fa kyɛ me, wɔyɛ five. Five. Panin no wɔ sɛn na ketewa no nso wɔ sɛn? Panyin no wɔ 12 years. Okay. Ɛna ɛnɛ ɛna deɛ ɔtɔ so so nyaa 10 years. Ɛnɛ yɛ yi. Ɛnɛ yɛ. Kaish. Nti me ba Nana Akua happy birthday Jessica may God bless your new age. Mo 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 and mo more mo. prosperity. Mo daase wɔ hɔ. Na aba no ɔkɔ sukuu ana adeɛ na ade maa no? Daddy me pa kyɛw ɛnɛ ne deɛ ne mu ayɛ den kakra nti fi nkɔ mra. Oo ɛnɛ kosua kosua crate bɛ firi kosua no wokɔ no aka kyɛn sɛ ne wɔfa no atɔ ma no mɛ sɛ ɔntoto nto mu ma yɛ no ɔntoto nto mu dase ɛna ketewa no so wɔ sɛn kɛkyerɛ. Mepakyɛ kɛkyerɛ wɔ afe ne bosome nkono. Ɛmaa sɛn ne mɛma sɛn. Ɛmaa mmiɛnsa ɛna mɛma mmienu. Mmienu medase ɛna wo ankasa nua so yɛ sɛn. Me nuanom yɛ nsia. Nsia. Mm, bɔyɛ. Wokɔ sukuu du bɛyɛ sɛn? Baatwo JHS 3. 3. Ɛna wogyae anaasɛ wowoe? Ɛna megyae. Woa na wogyae. Maame wɔ hɔ, paapa wɔ hɔ? Maame na wɔ hɔ na paapa afiri. Afiri mu. Bɛyɛ mfie bɛyɛ sɛn ni? Paapa afiri mu bɛyɛ bosome num nie. Oh! Oh, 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 kafra. Nti anuafoɔ nyinaa na wotɔ so sɛn? Mmienu. Mmienu. Okay. Yɛde ɔba ade ase. Nkwadaa num no, wɔn nyinaa fi papa baako anaasɛ nkyekyɛmu wɔ mu? Nkyekyɛmu wɔ mu paa. Mmiɛnsa anaa mmienu? Nkyekyɛmu nnan. Nnan, meda ase. Ɛɛm, saa fam tiri na wogyae sukuu no, wɔn na wogyae anaasɛ biribi na esii na ɛma wogyae? Papa, biribi na esii na megyae. Mhm. Ɛhe na ɛwɔ wɔ na ahyɛ sukuu ase wɔ hefa? Na bra bɛn na ahyɛ ase a wobɔɔ yɛ akɔduru sɛ wogyae sukuu no? Meda ase. Mepakyɛ yɛwoo me Kumasi Kurofrom na me kɔɔ sukuu wɔ Mother's Choice ɛwɔ Tafo nhyiaeɛ so. Ɛhɔ no na ɛfiri primary kɔsi P6 na me wie hɔ na me kɔtoa so wɔ Wesco Demonstration Junior High School B nti ɛhɔ nso na mede kɔ wie. Wo wie anaasɛ wanwie? Mepakyɛ Meduruu form tre but mantwerɛ exams no bi. Deɛ na ɛsii nti a woantwerɛ exams no? Wo bo fui anaasɛ tikyani bi na na ɛha wo? Tikyani bi na na ɛha me. Ah! Bɛrima anaasɛ ɔbaa? Ɔbaa. Na ɔso wayɛ no dɛn? Ɔkyerɛ French, deɛ ɔbɛkyerɛ biara metumi ka nso still. Ɔsɛ woboa? Ɔsɛ meboa. Sɛdeɛ wosi te French yi, ɔsɛ woboa? Ɛnneɛ nhyɛ aseɛ. Yɛbɛka abusuafoɔ sɛ yɛwɔ French class. Ojama! Papa! Hyɛ aseɛ French na ɔwa no. Ana teacher ni. Qui est ce? Hey! Qui est ce? Hwɛ sɛ ɔte hɔ sɛ basa. Ah! Ojama gu m'anim ase. Qui est ce? Papa fa kɔ ayi mu ɛ. Wode English fa kɔ English na twi mu na. Qui est ce? Papa ɔse sɛ? Ferme la porte. Huh? Ferme la porte. Ɛnu ha ferme la porte. Ferme la porte. Close the door. Ferme la porte. Oh. Wei, ewurade. Hmm. Maame, yɛn kɔ French na kí mi nkɔ. Kí kí yɛ sɛ. Chez nom la ton homme. Me de papa me gya school me ref ba. Etimi aka my head my shoulders ne French. Ɛne French. Ɛne yɛn kɔ. Mes amis vie. Rezore rabouche rene. That's right. Ɛna maame na mo ankɔ sukuu no. Ɛɛ maame na mama ankɔ sukuu na sɛ mehyia ne kegye tia me ne me ma no ɔsɛ Angie wo mma ni nam sɛ wa mama ankɔ de nyame ayɛ no. Wow nti na ɛɛden ma wo na ɔma wogyae sukuu no na maame ka sɛn bɛ wogyae sukuu no. Me maame sɛ ɔkɔpɛ sukuu kwan foforɔ mhm. na sɛ malato mpɛ deɛ onipa bɛyɛ ara na mayɛ no menkɔ bio. Na wie. Ɔde faa na mede afa ɔde faa. Saa berɛ na wahunu mmarima ne eh, mmaa nkɔmmɔdie wɔ mpa so na wate bi ahwɛ. Saa berɛ no. Na mate no maso but na menyɛ bi da. Wote ne he? Na kɔhwɛ movie. Wo nafofoɔ na ɛka. Me boy nie, me girl nie, hwan hwan. Na wotumi bisa wɔn sɛ na ɛte sɛn, ɛde adeɛ na wɔn ka anaa na wadwene nyɛ nnuru hɔ. Mebusa wɔn sɛ na boy boy ne girl girl no. Ɛde adeɛ. Na wɔn se wo ne bɛrima tra ɔbɛhwɛ ɔbɛma wo sika adeɛ adeɛ si yoo. Nti wogyae sukuu na abɛtena fie ɛdii sɛn ansa na bɛrima afa wo? Megyaeɛ na wohwɛ adeɛ kyeeɛ a. Ei! Papa. Bɛrima no, na wanu dada anaasɛ na moakeka sie? Dabi sɛ wohwɛ mekɔ sukuu no nyina no ɔtae gɛte sɛ akora yi deɛ menya no a mede ne bɛto mpam. Ɛne sɛ. Na wanyin sen wo? Ah, me kunu kyɛn me 10 years. 10 years. Deɛ me ne ne wɔ yɛ first. First no. Nti kwan bɛn so na ɔfaa wo ho wokɔdoe ho maa no? Na ade dere wo. Yehowa. Eh, muntie ha no o. First day at sex school. First day at sex school. Ɔmfa bɛrima da. Deɛ asɛm na ɔka kyerɛ wɔ. Mewie school no benada. Na sɛ yɛwɔ ada wuku ada me classmate bi wɔfa. Nti ɛyɛ a mede sɛ meyɛ yi madi. Na sɛ me classmate no deɛ ɔno ɔyɛ nyi na di. Nti wokɔbaa me sɛ na mosua adeɛ sɛ madam na ama magyae me ankasa de ne m'ani gye ho nti mosua adeɛ mu ɔne wɔfa no sɛ bra na menkyerɛ wo deɛ ɔmo suae na ɛsɛ mu ara na na ɛya first day no Papa fa kyɛ me waa wonim Bible mu asɛm. So wobisa papa. Sɛ mebusa. Ahu sɛ nipa no bebree wɔn ti wɔn nim nade ban nti na mi nso mebusa no. Nkwadaa bi ti ebi na obi adaadaa no. Ɔde wura dɛm anaasɛ ɔde kuntunu wɔ akyire o. Papa de bi kɔ ɔde fie o ɔte Zulia house wodu traffic light. Wɔn na ɔde wura yɛ anadwo ana awia. Papa fa kyɛ me maame tie o. Ayi sɛ meyɛ di nkɔmɔ awia. Mepɛ sɛ mehu no. Ɛsɛ mpanin bɔne bɛ wiase akyɛ. Akyɛ papa na me mu wɔ 15 years na nso wɔ 32 years. Hey! Ɛnyɛ ɔbrɛ yi. Wodum sɛ gu wɔn ase ana? Papa me sun bɛ afe ne fa. Wopira yi? Me sun bɛ afe ne fa papa. Na asɛm ketewa o. Nti ɛno na wonim yɛ? Dɛ papa ɛno akyi na mehwɛ a na wanyini dodo asɛ papa panyin a ɔrepu akora na megyaa no na mekɔnya dɔkono wura bi ba. Nti ɔno na ɛnyɛ me. Dɔkono wura ma na de wode gye dɔkono anaa? Ah mede gye dɔkono papa. Piaw. Aboa no bɛkɔ kwadeɛ. Wow. Nti panin mu wei no wo ne ne tena bɛyɛ sɛn? Panin mu wei no deɛ sɛ na ɔwɔ yere. Nti dabi ne ne wɔ nsa nom sɛ ne yere ne bo da bia ne yere ne bo nti ho pressure bɛɛ 8 months na me a me gyaeɛ. Maame no hu pɛn? Maame no? Ae. Sɛ ohun me ba. Ohun. Ae ohun me na ɔno ɔdwen sɛ. Ne kunu no wɔfa ase no ɛna n'adamfo ne me. Ei, na panin mu saa na wotumi gye? Papa bɛyɛ ndɛ wanya akɔ Na ɛya na na ɛhyehye. Deɛ edi kan mogya tuu anaa? Papa kyerɛ sɛ. Mogya tuu. Papa enye mogya ketewa wahwɛ amammerɛ yi a. Nti na wei no wobɔ maame amaneɛ obiara nte. Dabi obiara nte sɛ deɛ ayɛ yi deɛ asɛ Nti wo kura wo nka. Wei sei ne sɛ nka brokyi anka yɛbɛkye papa no. Ah wanyini. Ɛn sɛ brokyi. Dabi mekɔgye sika. Saa. Ah ɔtɔn ɔtɔn coins wɔ kwan no ho dabi mekɔgye sika. Mm. Ɛsɛ ɔde ɔde ɔka dabi a. Na na abaayewa a ɔnka nsuo da mawie sukuu a yɛhwɛ de nyame bɛyɛ. Na deɛ ɔde kwan no kɔfa so. Nti wotumi sɛ ɔno yɛ ɔsaa na ɛma wo sɛe anaa? Ɛma me sɛe afei deɛ. Wonya dɔkono wura no ba no ho. Makɔfa dɔkono wura ba. Dɔkono wura ba so yɛtete hɔ ara wɔn kɔ wia ba na watɔ ɔyɛ afei deɛ ɔno nso kɔ wia bi kyerɛ sɛ I don't get myself understand clearly sɛ wɔn kɔ dɛm 80 years. Hey! Ah, papa me nua ni o, me ne nɛte nti ɔno deɛ onim history ni nyina. Hmm. Ɔno kɔ ɔkɔ wia deɛ. Papa pakyɛ phone so ne ade ade nkwasi ade yɛ bi dade. Na ɔne no so awo. Ah, na me ne no dabi saa mmerɛ ne yɛ nyem bosome mmienu. Nti ɔkɔ prison 80 years. Nti waba. Waba. Saa na ɔmo ka de na me de me hu no. Wow. Na afei no na ɔnwo da bɛrima yi so no kɔ prison kwan bɛ na afa so hwɛ akwadaa no wɔwɔ no. Na bɛrima ne maame awo bɛrima no nko ara. Okay. Nti Yehowa maa n'abasa so ma m'asew no nso sosɔɔ m'asene. Nyame nhyira no. Saa berɛ no wawo baako. Na abrabɔ no te sɛn? Maame boa wo? Wo maame? Ah, maame deɛ ɔboa me but ɔtu me fo sɛ menim na mekɔfa biom ba deɛ a, me ara mɛhu sɛ yes but mante still. Bere bɛn na ahyɛ ase sɛ ɔnom wi, cigarette? Papa ɛno koraa deɛ na mewɔ school mu o. Wohyɛ. Cigarette ase bɛyɛ sɛn? Papa fa kyɛ me na mewɔ 14 years. 14 years. Ɛyɛ cigarette ansa na aba weed? Dabi papa cigarette ne deɛ ɛno deɛ ɛba nka ɛda nkyɛn. But weed no deɛ 14 years na astart yɛ. Hwan na ɛkyerɛ wo weed nom? Ɛbaa ne sɛn? Mepaakyɛw menya dɔkono wura ne ba ne mu hɔ no akyi no anaa meka ne sɛ ansa na mekɔfa saa me kunu na ɔdi kan ne me daeɛ no na me nnamfofoɔ bi wɔ sukuu mu na wɔkyerɛ me sɛ adeɛ wotwe a ɛnyɛ wo hwee. Mmaayewa no? Dabi na wɔyɛ mmaamua. Me deɛ mmaamua nko ara na na me ne wɔn nam. Nti bi deɛ mamfa m'adwene amma wɔn nti da bi madwale afiri fie pue abɔnten na yɛn nua barima bi wokɔbɔ didi ɔsɛ mɛbo wɔ bɛgya abɔ bi yɛfrɛ no Dada James. Ɔsɛ agye ma me ma nkyɛ sɛ dada bi de bi wɔ hɔ sɛ ɛna gye sɔ blɛ me papa nie. Nti first day na wo nom yɛ no ɛyɛ wo dɛn? Papa me hu different word. Ɛma me hu sɛ nipa koraa yɛn hyɛ da nsɛ hwee obi ka wɔn mfii no. Wi no. Ɛma me koto koto nipa. Okay. Nti emu ana wi no wo hyɛ aseɛ no mfiri hɔ. Nti ɛno akyi no mɛma no na wohyia no na mo so nom wi no bi anaa? Bɛma bi a bɛhyia no biara. Ah father the, the bird with the same feathers. Flock together. Nti na wo maame nso hu sɛ wononom saa nneɛma no? Ah, sɛ yɛfie anim hɔ a na yɛ gato. Na na woyɛ dɛn nya adagye hwɛ akwadaa no a wawo no no? Akwadaa no deɛ me menyem no na yɛgyeli me kunu 70 years na Yesu akyire Nyankopɔn ma me woeɛ no. Ɔnyaa mfie mmienu a na mede no kɔma m'asew no sɛ asew me koraa nka mekɔyi agu na wokaa sɛ menwo nti ɛno ne ɛgyae. Okay. Woayɛ free? Na sɛ abusim. Sɛ abusim. Na na adwuma bɛn na woyɛ a wunya sika no bi tɔ aduane, w'ankasa ntade, na woasan de bi ahye wi? Papa me deɛ sɛ me me ne dɔkono wura baa wo nti anɔpa bi a me mekɔgye me dɔkono. Okay, na ne maame so yɛ aware? Ae, anɔpa bi a mekɔgye me dɔkono. Na wogye wo sika so ka ho? Na yɛ sɛ makyerɛ ase onim sɛ ase onyɛ yize sɛ obi bɛwo ama wo ba o. Hey! Nti ma me kakra ntɔ atoɔ. Na wɔn serew. Nyɛ easy daddy. Wow. Nti no, edi sɛn na ɔsan wɔ baako ka ho mu yɛ mmienu? Edi mfie mmienu kɔ mmiɛnsa. Mmiɛnsa. Nfa sɛ ɔwɔ wei akyi na wei na nya panin na nya mfie mmiɛnsa. Mmienu. Mmienu. Na wowɔ aduro bi a wode control? Dabi o papa, me ankasa deɛ me ne wo te hɔ seesei a meyɛ ee koraa na meyɛ anyɛ me nte ase o. Maka akyerɛ Awurade sɛ ɔnya aboterɛ kakra. Okay. Na ɔmfa ma ɔmo a ɔmo nni bie no. Wow. Nti saa aberante no nso akɔfa no ne wo mmienu no nso na ɔyɛ hwan? Wohu no wɔ yi? Sɛ ɔyɛ no ɔsɛ Angie wo kunu akɔ dɛm di a mɛtoa so. Na ɔno yɛ hwan? Ɔno nso deɛ owura. Ɔno yɛ adamfo anaa? Dabi na ɔmo nyɛ adamfoɔ ba yɛn nyinaa yɛ wɔ ne yɛn nyinaa yɛ wɔ ntam na owura ne mom tui. Okay. Ɔmaame tu kɔtena Oshim. Okay. Ɛhɛn. Na ɔsɛ wo kunu nyɛ ɔdeɛ a me nso mɛwa wo, me nso mɛwa wo na mese yoo. Kɔyɛ wɔn ho adeɛ. Dabi wiifoɔ dɔ dada. Ewiifoɔ dɔ. Ah, afei deɛ mekɔeɛ a ɔbo me no kyerɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa fada. Ɔmpɛ blɛ maa yei wokɔka na ayɛ ntɔkwa nsɛm bebree. Na wiifoɔ dɔ no te sɛn? Sɛ yɛbo wo papa ne yɛsia ne wo da kɔnkɔma love. Yɛbo wo ne yɛne wo da kɔnkɔma love wiifoɔ dɔ no no. Na bɛma no nwi n'aso nom bi na ɔbo na sɛ ɔne wo da mpa mu a ɛte sɛn? Papa daabi o sɛ me wonom wi na me menom bi na sɛ ɔne me wobɔ me deɛ a ɔne me da mpa mu a anigyeɛ biara ni hɔ. Mm. Ba woammɔ me na yɛ asomdwoeɛm deɛ a mhm. ɛte bɔkɔɔ. Mo da mpa mu a. Hyele ma tu hyele. Tua so. Wow. Abusuafoɔ ɛna ampa yɛbɛdwa 94.1 ɛda so ɛdi sɛ na ɔno nso ne no woyɛ. Papa no nso ɛdi bɛyɛ afe na me ne no woeɛ. Ɔno ɛwu wei nso so. Ɔno nso mpɛ adwuma. Ɔno nso mpɛ adwuma. Nti woyɛ dɛn? Medwane kɔ Accra. Ah, ɛdi bɛn sɛ na odwane kɔ Accra no? Yɛwooeɛ no, mhm. na mehwɛ ani soso ne ade. Mhm. Nti ɛyɛ na mede me gada akwadaa no na ɛsɛ. Nti wofa akwadaa no ka ho? Na sɛ nkwadaa no ayɛ mmienu? Na ɛsɛ nkwadaa no ayɛ mmienu. Mmienu, wode mmienu nyinaa na ɛkɔe? Daabi, megyaa baako no ma ne nana na mede. Ketewa no. Na Accra no kɔ, hwan na ade ne kɔ? Ah, mekɔ me maame bi hɔ. Wo maame bi hɔ. Okay. Na maame nim sɛ eh, wowɔ saa suban no wii ne saa nneɛma no? Ah, onim paa. Okay. Nti wokɔ kɔduru yɛ no? Na ka kyerɛ sɛ maba. Na mese maba. Mhm. Accra abrabɔ ɛte sɛn? Watena hɔ pɛn? Ah, mekɔdii bɛɛ one year hɔ. Before sɛ ɔbɛkɔ no watena hɔ pɛn anaa? Dabi na menya ntena hɔ pɛn. Nti akwadaa no bɛɛ bɔso mmiɛnsa na ade no kɔe? Dɛ bɛyɛ afe. Afe na de no kɔe. Mhm. De kɔduru yɛ life wɔ na te sɛn? Deɛ adwuma na woyɛ? Papa Accra deɛ, adwuma papa biara, okay, gye sɛ wɔn a wɔakɔ sukuu no deɛ wɔn nya adwuma yɛ, na yɛ a yɛankɔ no deɛ. Wokɔɛ no adwuma bɛn na woyɛ? Papa mekɔeɛ, me sister no, na ɔtontɔn nkyɛnsee ne ade. But still me deɛ na me menni n'akyi o. Kɔ mekɔnya nnamfofoɔ bi a me ne wɔn nam ti mede me ba no ma na na ɛsɛ me ne me nnamfofoɔ no yɛbu asi me yɛkɔpɛ Johnfoɔ no bi ayi wɔn. Woka sɛ Johnfoɔ mo ne hwanom? Yɛ mmarima no a sɛ ɛtɔ da a wɔgya wɔn yere mo wɔ hɔ a. Na ɔmo bɛ pɛ nkora nkora. Mm ɔmo na fam John no. Ti mi sɛ mi yɛ John ɔho. Angel mi da se mi nhyira wo. Papa fa kyɛ mi. Yoo wei. Angel nti ɛy Angel gyae. Wɔ guest. Gyae. Guest. Hwɛ me se nnura bi de obi anti o baako bi na me yaba mu ano ne kunu na ɛwɔ adwuma ne kunu na ewu agya no. Ti nnura me ne polisi fo ma ɛkɔ sɛ ekwabena no no ɔka na mi hu na nsante. Ɔsɛ wo. Menya ɔwe a mɛwe woɔ nom sɛ ɛyɛ ante ɔsɛ ama mi hu dada oh na ɔma me check nti mede mede ɔde korɔkorɔ me ma yɛ ready ayi ante me kyia awia yi mm onim ne ho nti na sɛ ɔmo no so no ɔmo yɛ wiifoɔ anaasɛ ɔmo nyɛ wiifoɔ. Meba sɛ hwan mo me nanfofoɔ. Saa dwɔnfoɔ no a wɔka no. Oh dabi obi wɔ hɔ nom a ɔnhye na ɛhe fa na ɔmo kɔ hyia ɔmo nkran hɔ dwɔnfoɔ no ɛhe fa na dwɔnfoɔ no adwo so wɔ. Johnfoɔ adwosuo wɔ Nkran, ɛwɔ fa he? Dabi papa, ɛnyɛ Johnfoɔ adwosuo na ɛwɔ Nkran, na wowɔ yere na wogya ne hɔ na asɛ wobɛdi nkora bi akyi a, deɛ nsa bɛfa wo tiri ho a. Ɔmo no bɛma mo nyɛ deɛ ɔmo ntumi mpisi mo yie mboa anaa? Dabi, papafoɔ no deɛ ɔmo ayɛ mmerɛ. Ɔmo ayɛ mmerɛ. Nti ɛhefa na mokɔhu wɔn? Na mo baabi a mokɔhyia wɔn saa bere no? Tɛsanɔ. Okay. Ɛyɛ sport, baabi yɛ sport anaa? Ah, baabi yɛ sport. Tasano police station akyi hɔ. Akyi hɔ. Oh, right hɔ. Mebakyɛ. Mm. Na na mo wura main gate no mu anaa? Ah, yɛwura main gate no kɔ hotel hɔ, yɛ boile, okay. yɛ kɔ ba yɛ. Mm. Wow. Ahun sɛ wɔn wɔ hotel bi wɔ akyi hɔ, no wɔn sɛ video house no. Ne wokɔ TV kɛseɛ bɔ dan mu hɔ na mpɛsuo no ɛsɛ hɔ na ɛna ɔba anim ase so so a ɛhɔ no yɛ abɛka junction. Wotra junction kakra bi a nkwanta no da wowura mfimfini hɔ a twaba bi so hyɛ akyire hɔ. Mpanimfoɔ twɔ ba a, na wɔtumi ne mo pue kɔdidi anaa? Ah, but obi wɔ hɔnom a me meyɛ hɔhoɔ nti me mennim na mabɛdi w'akyi akyɛ anka ɔyere bi abɛbɔ me anaa abɛbɔ ahu nti me deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ me me ankasa abɔnten aduane papa mennim di nti bɛka sɛ wode deɛ ɔde bɛma me biara yɛ ne fama me na yɛ sɛ anwa mu obi koraa. Na mmaa no dodoɔ bɛyɛ sɛn? Me nnamfofoɔ no, ne yɛ bɛyɛ 11. 11. Na mo nyinaa pie bom anaasɛ mo kyekyɛ mo mu? Dabi, yɛn nyinaa yɛkɔ bom. Nipa 11? Ɛɛ. Tumi fa taxi bi a mmiɛnsa? De, ah, oh, yɛtumi fa plagea bɛyɛ 6. Mo tete mu? Ɛɛ, anaa 5. Mo asiesie mo ho. Saa bere no atare bɛn na wohyɛ ma ho yɛ fɛ a w'ani gye saa atare ho de siesie wo ho? Papa mi deɛ hot nika na ɛyɛ me line. Hot nika nso ne adeɛ? Nika na ɛhuhuro wo mu a wohyɛ no. Jeans nika no bi. Mo ma sɛ ɛtuo nso nyɛ tuo ketewa. Dabi deɛ ɛnde aborɔfo tuo papa ɛnso saa. Na egu mu sɛ doso, nofoɔ a nofoɔ, ɛto ɛtoɔ, ɛda ha da ha, nneɛma dabadaba. Na na bɛrima na mokɔhyia wɔn no mo ne wɔn di nkɔmmɔ anaasɛ ɛhɔ no yɛ mmarima dwusuo mente aseɛ sɛ mosɔre na mokɔ hɔ no a yɛtɔn nsa tɔn aduane wɔ hɔ a mmarima ba hɔ pii anaasɛ moyɛ dɛn nya saa mmarima no Ah, yɛ yɛtɔn nsa yɛgye yɛn ani yɛtɔ da yɛdware nsuo mu nyinaa wɔ hɔ tuwa wɔ hɔ mmarima na aba ɛbɛba hɔ na no saa no ɔne wo da wɔ hɔ no a wonim ne da ne yia no ɔne wo keka a ɛne yia no ne bɛda na ɔtua kaa no sesɛn ah papa Ɛnɛ yi ara, sɛ wonim no. Okay. Na ɛno sɛ wɔn use condom anaasɛ raw? Papa, wɔn kyerɛ ma condom. Ɔsɛ? Condom. Ah, wɔn pɛ raw no. Dabi, ɔbɛma wɔ esi o. Mm. Na ɛno saa no, ɛɛ, onni di ano ansa anaasɛ deɛ ɔbɛnya bi ɔde ma wo? Dabi, wobɛdi kan aka o. Na wotumi gye bɛyɛ sɛn? Papa. Anaa kakraa bi, ketewa bi nsa. Papa me ba me kra maame sɛ me ba yɛ zo ayɛ fɛ menyɛ sɛ ɔbɛtie ɔbɛhu m'ase. Awurade nso sika no so ehia me paa o ɛmu sɛ nansan price mɛma no asɛe no. Ah ɛsɛ deɛ edwa nyɛ papa dwɔnfoɔ no kora yɛnya biem. Ɛsɛ ɔma asɛe no. Me fi aburokyire baa Kumasi foforɔ saa na mekɔ fɔ baabi saa berɛ menim asɛ meka bɛyɛ 10 years na ma no 5 million me namfoɔ sɛ ei wo sɛ adwa wabɔ dam hwɛ nea ma wodua 5 million wabɔ dam saa berɛ no agye bɛyɛ sɛn. Papa 5 million deɛ ɛno na kɔyɛ aborɔfo maa no na agye. Na ɛmu odu. Na wohyia obi nso so ɔworɔ ne ho no na ɔwerɛ aho sɛ ah ɛnyɛ me ara me suban bɔne na adwuma no ani hɔ anka wo paa deɛ. Dɛn na ɛwɔ saa nipa no ho ama ɔwerɛ how saa ka saa asɛm wɔ wo tirim? Papa obi wɔ hɔ a ɔnom nsa koraa ma n'anim agye nsa saa. Papa. Na ebi wɔ hɔ tumi da ho ma adeɛ kye. Ae, wobɛtumi ada ama adeɛ akye. Na ɛna wo yam nhyehye wo sɛ wogya wo ba ketewa wɔ fie saa no? Na ɛnha wo? Dabi, me sista no bɛhwɛ no kama but deɛ a na mesuro ne sɛ mennim hɔ no obi nkɔku me. Nkɔku wo, mm. Na mmarima no, deɛn ade na woyɛ wɔn a na ɛma wɔn ani gye a ebia wobɛtumi anya sika wɔ ne ho? Ebia, mhm. Ɔbɛka sɛ yɛ biara na wayɛ. Fe ma no na wafe. Mhm. Na deɛ bio. Mhm. Tena me nan so de ɔhe de ɔno no bɛka bi. Sɛ wotena nan so kɛkɛ. Oh, na sɛ wɔyɛ nyɛ bia. Sɛ wotena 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 nan so. Daabi o. Sɛ bia ɔpɛ akyire deɛ ne mu deɛ ɔpɛ mutumbula ɔpɛ mundaga. Obi wa ɔbɛkeka nneɛma bɛn. Tu bo ma me no ɛkɔ ntɛm dodo. Styles ne bi ne ne sɛn. Mutumbula. Ɛna mundaga. Sii kɔnfiɔn nyinaa wɔ mu. Hey, bɔyeɛ. Yɛse baako bi nso di wheelbarrow, ɛno nso ne deɛ he no? Wheelbarrow. Ee, papa deɛ, papa deɛ sɛ wonim biribi adada. Me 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 na wo na wosoro me. Na me deɛ me deɛ na me nim. Ee, fada. Wow. Nti no, mmarima no so na wɔn so wɔ biribi a wɔtumi de yɛ wɔn. Na ano baako bi wɔse wɔn de ntakra ne de rɔba yɛ ano. Hyɛ bɛma no tiri mu saa ne yɛ nwan sɛ wɔkye no. Sɛ sika na wotu gu so ani. Ɛno yɛ bi da, wote sɛ obi pɛ yi. Papa takra deɛ deɛ. Na deɛ na woyɛ tafere na som. Mɛma aboa. Dɛ mɛma yɛ nipa ɔmo yɛ ɔmo wɔ mu ɛyɛ de o papa. Nso mɛ mu. Wati sɛ wopie na nkuta one cedi kura so ɔbɛba na nkuta bɛyɛ 10 million 5 million. Ɛbile bi ɛnim saa. Mɛma fuo no no mokɔdɔ mɛma fuo de maa wɔn mo mɛma yɛ nkwasoa bɛrima titi maka mu sigaret tua n'ano wii wanom wi wanom nsa spurs asra wɔtwe kaa korɔ so na ɔbɔ abɛn adɔm adaka anim galamsey ɔretu wala tu wala sa adum ɔteam ɛnam si obi tiri so na obi so di akyire tɔn sika ekura no ne nyinaa ma ɛyɛ a yɛgye sika ne nyinaa awie a mo na yɛde brɛ mo nso mo mu yɛn na wohyia obi ma no psi mu ma wɔn sika yi mɛkɔ Kumasi wohyia obi saa pɛn no no ɛba ne sɛn. Papa me ɛyi me kra me sister ne dako bi sɛ meba. Ti me pie ya na yɛ sɛ me hu blɛ bi. Na ɔsɛ maame bra na me sɛ mpakyɛ me yɛ hɔhoɔ nka biribi ɛna ɔsɛ ame na ɔka asɛm na sɛ mepɛ wo naa na ɔka. Na me si yo. Papa afei deɛ yo na me ne ne kɔɔ ya papa nyɛ bɛɛma ketewa. Ɛhɔ ara sɛ bra mpakyɛ fa wo sika na me ne me hia. Duru aka master. Ɛbaa na ɛbaa bɛn. Na papa ɛnyɛ easy. Sɛ adwuma no deɛ mmara wɔ mu. Wohu bi saa da? Papa mpakyɛ ɔse. Wohu bi saa da? Dabi na mehu bi saa da nti me kora mantimi medwane me nan mmirika. Bɔyɛ. Na obi nso so wonya mu mpena obi a ɔfa wo saa na wafa wo mpena. Wohyia polisi ni pɛn sogya ni pɛn. Mepakyɛ. Laa laa ni mo hyia sogya ni pɛn. Ah menya sogya ni bi o. Polisi ni so yɛ. The police foɔ no deɛ me ankasa me suro mo. Ɔsɛ me meyɛ rasta nti na me nya da police saa. Mm. But sogya ni deɛ ɔno ɔnyɛ wo hwee. Mm. Police sogya ni nso wohyia no ghetto na ɔhye. Dabi ɔnhye. Mm. Mehyia no wɔ tasa no. Okay. Hɔ naa. Nti na ɔno nso ehu lie a woyɛ ɔbɛyɛ wo mpena. Ae afei deɛ ɔka kyerɛ me sɛ ma menkɔ biem. Deɛ mepɛ biara ɔbɛtwi ɔde bɛma me. Odi ne bɔhyɛ so. Mepakyɛ odi ne bɔhyɛ so. Tu ne tena bɛsi. Ti mu a bɛɛ one and a half year. Ti mu a na me kra sɛ daabi aha asetena ne deɛ manhwɛ yi a mɛkɔ nkoden mɛkɔ ne sɛ adi ayɛ me. Wobɛdi sika akyi so wobɛda gyi papa na medwane baa me kum ase. Wobae dɛn na ade baeɛ? Meba kakra ekuta me papa mede bɛ mede bɛnoanoa nsuo hyia de bɛtotɔ kamfa ebile wɔ mu papa. Ah! Ɛbere wɔ mu o. Kafa no nsuo hyɛ dɛ ɔde yɛ dɛn? Ɛni hwɛ sɛ wo bɛrima bi wɔ hɔ papa wo ntumi so so wo sɛ wobɛyɛ sɛ adwuma no deɛ wɔ sɛ ɔyɛ no force. Nti wobɛyɛ alɛ ne ade ade wobɛtotɔ nnuro ne ade nti papa adwuma no kɔ ɛfa so. Nsuo hyɛ kamfa. Nsuo hyɛ kamfa taawo na wokuri ho na wotratra bi so na wonoma mo sasele. Ekuro bɛwu na ate bi kɔ ha mu. Ɛne ɛnɛ joy biribiara papa. Bi hyɛ mu. Nti adwuma no deɛ ɛmla wɔ mu papa. Na kyerɛ sɛ wo Kumase no Wokodu Nkran na ma wokɔyɛ saa adwuma no. Meboa? Ae, Nti wobaa Kumase no, wosaa toa so anaasɛ wogyaeɛ? Mebaa Kumase, mesaa toa so. Ei! But ne Kumasefoɔ no boɔ no nyɛ. Mm. Ɛ Kumasi fo ɔmo yɛ fɔki mo ntu buo no. Yɛ ɔna ye yɛ ɔna ye. Wo sɛ adeɛ kye a 100 cedi. Ah! 200 cedi. So akora school fees nti na ebi a wɔkɔ. Na Kumasi fo sɛ mo yɛ cheap saa. Dabi ti Kumasi foɔ de papa dabi a ɔ nkran deɛ ɔma wei na ɔmo Kumasi foɔ boɔ nyɛ Kumasi wotumi si obi ɔsɛ maame no nkɔ dɛ na mema 30 cedi. Hwɛ. Ɛmɛma ne keka nsɛmfo papa. Ɔ Kumasi ha. Ah plaza koraa no. Ɔmo mo gya plaza no ɔno deɛ ɔmo gye o. Mm. Mm. Ah, ɛsɛ Kumasi fo. 30 20. Ɛwɔ Kumasi ya. Mm. Wa wohwɛ nyame anim na obi ba ba yɛ a yɛatɔ kuma dada ɔmaame adware de da ama no 30 cedi ɛyɛ ma papa 30 deɛ anka fa wo sika no ade me ne me hia. Ah, deɛ nsɛmfo no ma gu nipa no mu ase. Papa mɛma ne boɔ nyɛ o. Ɛwɔ Kumasi ya. The area no yɛwɔ kuro from yɛwɔ de kyɛm so. Dikyem nso kuro dadaa mu, Dikyem akuraase, yɛwɔ Washtown, Asafo, nhyiaeɛ so, Tafo ne ade, Soame. Ɛhefoɔ paa na wɔn pay wɔ fam? Ɛhefoɔ deɛ nso na ɛwɔ soro? Kumase borɔ no mu. Dikyem so foɔ deɛ na ɛwɔ fam. Ɛhɔ so na dan ɛfɛ so wɔ. Mm, Dikyem so foɔ boɔ mo ɛboɔ nyɛ koraa. Boys yɛ fucking. Ba buo kurom ni ba deɛ a. Ɛyɛ kakra. Wotumi sɛ yes. Mm. Yɛ ofiri Buda Dwesu. That's right. N sɛ ɔno nso wɔ akyire kakra. Ɔno nso wɔ akyire kakra. Mm. Na ɔde bi bɛforo kaa so o. Papa akɔhyia deɛ ɔyɛ a ɔkaa sika obi bi ɔde bɛba wɔ ɛno nko. Ɛwɔ bɔ kuromfoɔ. Dɛ bɛrima wɔ yɛ a. Obɛtua ɔkaa sika ma biribi a ɔdwa na bɛdi ɔpɛ biara ansa na deɛ ɔkaa sɛ ɔde bɛkyɛ ɔde kɔ saa de ama wo. Kuromfoɔ boys nso ɛ. Kuromfoɔ deɛ papa. Ɔmo no ɛka ɔmo nko koraa na yɛ sɛ. Yɛntɔ. Wo adi awie koraa saa hwɛ no. Ah! Hwɛ! Ɔmo boɔ nyɛ. Hɛ! Mɛ mafɛre o. Ɛna Ashtown foɔ so ɛ, boys no. Ashtown ayɛ sɛm kata ahye na nsɛ menya baako bi wɔ hɔ. Me ne ne da wie afei de mefrɛ no kunkun na mesɛ ah boy atwi me kɔndɛm. Ha! Sɛ na ɔkɔ aburokyire nti wafrɛ me sɛ ma memmɔ ne dua ɔkɔ aburokyire ɔbɛma ne me. Ɛsɛ Ashtown no kokotii. Kokotii na wɔda nam nti me ɛhɔ koraa manhyɛ da na obiara nna da me. Esi aprɛseɛ osi ataare no hyɛ no kama. Ee so hwɛ ne no. Na abɛka sɛ ofiri desert so na ɛba. As father wobɛbisa nsɛm a me 5 cedi 50 cedi mmienu koraa ɔse menni bi wɔ hɔ. Alabafoɔ so ɛ. Alabafoɔ boɔ yi o papa. Nyame nhyira wɔn mu. Alabafoɔ boɔ yi deɛ na wopɛ deɛ na alabafoɔ boɔ yi na sɛ me nuafoɔ bi kɔ didi wɔ hɔ mea metumi sɛ ɔmo kala nyinaa change na me de magya yi nti wode ɔmo ntoa so mabelɛ papa mabelɛ nti ɔmo ntoa so. Asoasefoɔ ɛ. Papa mehu me saa nso so no tɔ da na mesuro adeɛ o asoase 1 2 stand day no nti no. Ebia ayie bi na ɛbɛma makɔ hɔ. Asoasefoɔ so killers saa papa. Nti ɔno nni agorɔ hɔ papa. Na menni agorɔ papa. Na Fantinu town asafofoɔ boys so yi. Fantinu town. Papa asafofoɔ deɛ sɛ wo ha w'ani twia. Wɔn ne kuro furomfoɔ the same habit. Ɔmo ntua. Ɔmo ntua. Ɔmo ntua. Bantama so ɛ. Ee Bantama de papa Yesu de oduru ɔde asɛ na. Ɛboɔ no times ten ɛhɔ boɔ yɛ. Bantama foɔ no. Bantama yɛ guy. Dase wɔ hɔ. Hey! Hmm. Na wobɛduru Kumase no, maame de wotena ase sɛ atuufo no wantie. Na asa atoa so. Nti ɛhɔ deɛ ɔba mfa kɔla bi ama. Dabi ɛhɔ deɛ mamfa yɛ funu bi ama. Nti wobɛduru adi sɛ na wosɛ nya baako ka ho mmiɛnsa. Mebɛduru yɛ no. Ɛdii bɛyɛ nnawɔtwe na obi baeɛ sɛ yɛnkɔyɛ bi na mese o me deɛ mabrɛ me nkra kwantuo koraa ɛnyɛ easy nsuohyeɛ koraa metratra so menwiei nti woba na waleɛ deɛ na ɔse yoo na nipa korɔ no yɛada no anadwo na menhu no metwa m'ani bia na ɔna hɔ. Ɛwɔ wo dɛm anasɛ ɔno ne dɛm? Ɔno ne dɛm na ɛsɛ wohwɛ a papa anadwo adwuma no ɔbɛhunu yɛ na mehyɛ gyaa no. Okay. Na sɛ ogu so hwehwɛ mu. Gu so hwehwɛ mu. Ɔno nso mene ne kɔ wo yi papa. Eish! Sɛ. Na nkwadaa yɛ mmiɛnsa. Nkwadaa yɛ mmiɛnsa. Mhm. Papa nam sɛ nya baako bi. Hmm. Yɛ kɔ wo fɔ no no. Hmm. Sese kura eh, baako firi mu papa. Ah. Nti aka fɔ. Aka fɔ. Sese kura me ne baako bi na wo na me de me ne ne gyan. Hmm. Oni susu card. Papa kɔ kaa bue. Oni susu card. Oni susu card. Na susu card yɛ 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 deɛ. Sɛ ɔdɔdɔ bi obi o. Papa dabi dabi o. Ahu kɔ kaa ne bo afuo ti a wɔn ti menyɛ wo bɔne. Oni susu card papa me nwale o. Na kyerɛ sɛ ebe yie kura bi ni hɔ. Ah, da bi ebe yɛ nkwa na hia. Yɛntwɛn Nyame anim. Wo so woyɛ obiara nyo me papa me din de Angela o. Mhm. De mɛbɛn no bia ɔsɛ ɔyɛ nhyira. Good. Ɛhɛn nti ma bɛn wo bɛyɛ 2 to 3 years wontumi nyɛ nhyira de aba aba yi o. Mm. Ɔno nso me ne no akɔ wo baako. Eish. Ei, papa. Nkwadaa bɛyɛ four. Nkwadaa yɛ four. Nti mewɔ Akua, mewɔ Kwabena, mewɔ Yaa na mawo Afia. Kwame na efiri mu. Mm, Kwafra. Nti sɛ wohwɛ saa nneɛma wei nyinaa no a, na cocaine no ne red ne ade no, ɛno nso try bi pɛn, ecstasy wo try bi pɛn? Papa ecstasy no nka eku me. Mhm. Sɛ me de menim yɛadamfo bi da mpɛ no madamfo bi so ɛnyɛ ɔhwee tafrɛ baako pɛ. Mhm. Papa nti me tafere wie na mekɔgyina aduan gɛle so me so aduane a menni bi da no no. Mhm. Papa matɔ aduane first one madi awie. Mm. Papa na mesan akɔ sɛ metɔ second one. Mekɔɛ bɛyɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nnan a na ɛtu me ahwe wɔ aduane no so. Tim. Papa na meda baabi na aduane no a wɔate agu ama me no nso da baabi nti ɛfiri hɔ na mese me ecstasy o, letale o, bɛlale o, ashish o, capuchies o, menyɛ biem papa. Yɛyi no to nkyɛn a, coke wotra bi pɛn, cocaine? Ɛɛ papa menya akuru bi nka ɔde me rekɔ hɔ o, but aseda nka Yehowa mantie no. Sɛ yɛhyehye a na me menim sɛ yɛhye wi but saa na ahwɛ a na ɔde bi apete so. Nti mehui saa no mammɛn no biem. Na wate ho asɛm anaa cocaine no? Papa wontee koraa hwɛ wɔn a wɔwɔ mu na hwɛ wɔn tebea na ɛnsɛ sɛ mede me ho kɔbɔ wɔn da. Menim sɛ saa wei no na wɔka sɛ mo a na monam na mo biribiara. Ɛduru baabi a boys no tumi kum ho. Wonyaa mmarima mmienu a wɔkum ho base. Ebi ebi si pɛn. Papa ɛnyɛ easy o nsekan ne mmaa ne ade. Ɛwɔ wo ho. Oh papa fa kyɛ me. Ɛwɔ wo ho. Bɛyɛ 3 weeks ni koraa nka ebi yɛ asi but. Ɛwɔ wo ho. Eh, papa ɛnyɛ easy o dabi 3 weeks ni deɛ obi deɛ by me me deɛ. Papa da biara na ɔmo ko aseda nka Yehowa me kunu bi Agyeman rest in perfect ɔno ɔno ɔhu sɛ me ne wo gyina hɔ a wokɔhyɛ bɔm korɔ de adeɛ bɛba abɛgyam w'ani. Agyeman. Aka akyire wawu. Oh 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 kafra. Wow. Na menim sɛ saa suban wei no yɛfa a obi wu a yɛkɔ aseɛ kɔtwe soroku yɛkɔbɔ nnwom yɛsɛ nkurɔfoɔ na ɛba no o sɛ mo bi mo bi bi wu a wii bi awu kokaini bi awu ama wakɔ ayie pɛn ɛte sɛn mokɔ a dɛn na ayɛ si. Papa ayie no deɛ yɛakɔ bɛɛ bɔtɔ na sɛ kura bɛɛ 3 to dabi bɛɛ 5 to 6 years ni na menyem. Menyem deɛ mawo n'akyi ka akyire yi. Ɔtɔ so mmiɛnsa no. Ah, deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa papa. Yɛwɔ ayie no ase sɛ sɛ obiara nnwane o. Adɛn, polisifoɔ aba hɔ? Na sɛ obiara nnwane sɛ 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 yɛ nkurɔfoɔ no ne ne kurom hɔfoɔ ɛnyɛ nsɛm ketewa papa. Wiifoɔ ne kurom hɔfoɔ. Wiifoɔ, ɛhɔfoɔ wiifoɔ na kurofuromfoɔ wiifoɔ yɛ sɛ wiifoɔ gyimi papa ɛnyɛ easy. Sekan ne mma yɛnsom yɛnsom papa na me nsa nyinaa gugu fam. Nsa ma yi. Na me nsa ma mmiɛnsa deɛ. Na adeɛ ɔfa ho bɛn? Wokɔ ko bi anaasɛ deɛ? Dabi papa sɛ run for your life. Wo nkorɔfoɔ akɔbu obi deɛ a ɛne enya mo so a. Yɛbɛbu mu. Nti ahɔhoɔ no sɛ mo dwane. Nti ahɔhoɔ no dwane na me koraa nka meyɛ me ho sɛ deɛ menka ahɔhoɔ no ho. Ba wohwɛ wo nika no me nika no na ɛhyɛ me no. Hot. Ɛne he me shoe bi a magye na aboa yɛ kuro furom ni. Ana kuro furom fo wɔn wɔ shoe bi a wɔn hyɛ. Ayi wɔ shoe bi a yɛhyɛ. Ɛte sɛn. Si kɔnfi ɔ dwo yam papa ɛbɛka yɛ anantu. Nti obi ɔkyi kuro fo bi a wɔ bi. Aa mi soja wo ni bi a wo nkɔ bi. Ojama. Papa. Mepa kyɛw. So obi wɔ fie a ma no ntwa wo shoe no fa nsɛm nie anaasɛ ɔkyena ɔda wo bi paa. Shoe no ɔkyena mo mfa mmra ɔda Ɔbɛ hyɛ trunk mu safoa no ayera. Sɛ no yɛn ntɛn yiyi ne saa o. Bɛbɛ na mo yi saa kuro fam shoe no. Abira a yɛ obi yɛ ayeforo anaasɛ efunu da mpam ɛna obi a lazy ne wɔ miam dabi papa wa lazy miam a wuntumi nkɔ bio. Ma yie bi papa run for your life foforo. Ɛno koraa deɛ efie n'anim hɔ a papa ɛno me nkɔɔ mmirika no but amanfoɔ mmirika no ɛhow ɛkɔsi ha. Na ahow akɔsi ha papa ɛnyɛ easy. Kuro from deɛ papa the city of Alakafe o. City of Alakafe. Ɛlɛ vianga vianga usura no wada. Ojawa. Ojama. Ojama. Ah, me ye nyina bo. Ojama. Bi na hyɛ ntoma mu. Ojama. Related by blood. Onum so. Papa ye. Kuro from shoe din no mehia din din no. Kuro from boys and girls shoe na hɔ no. Deɛ mode kɔ soroku ne deɛ mokɔ asɔre anaasɛ mokɔ ayi anam taa hyɛhyɛ shoe no. Ɛyɛ colours anaasɛ? Papa Wellington boot sɛ wa wohwɛ a obiara ne shoe ɛhyɛ no deɛ ehia sɛ wobɛmia mu. Bɛmia mu. Sɛ ɛbɛyɛ mirika na ɛba a bɛtumi ayɛ dɛn. Ayera. Nti baabi a wɔn kɔɛ no a wɔka sɛ yɛpira wɔn no wɔn pira wɔn no wohu wɔn polisifoɔ baa mu anaa? Ah polisifoɔ na bɛfaa me kɔɔ hospital. Wɔn a mepira wɔn pira me no deɛ menim wɔn but me metee wɔn din. Ɛhɛn. Wɔn twa wo tirim anaasɛ wo nsa nko ara? Wɔn twa me nsa ɛna me nan. Na wonyim? Mpakyɛw. Na wonyim bosome bɛyɛ sɛn? Bosome nnan. Nnan. Nti ɛno wotɔ fam tim ana mogya nwu wo anaasɛ ɛba ne sɛn? Sɛ me deɛ na mehyɛ sport bi me ne me brafoɔ bi nti yɛpie baeɛ na yɛsɛ soloku na yɛde baeɛ no obiara ni hɔ. Na kurom hɔfoɔ ka kyerɛ sɛ monim ntɔkwa a asi wɔ ha nti momfa mo ani na ɛyi no wɔ akye ase. Nti momfa mo ani nkyerɛ akokoaa nti ani kyerɛ akokoaa wɔ kwan so yɛkɔpɛ kaa yɛbɛhu ara sɛ nkurɔfoɔ bi di yɛn akyi wɔn sɛ ebi nie ebi nie ebi nie wɔ mmaamua yi a me ne wɔn nam yi ne mmaayɛ yi ne yɛnam nnipa bɛyɛ nan ase num wɔn deɛ sɛ wɔn wɔn nyem nti papa me ne wo kasa ne wɔn akɔgya me dadadada. Sika na ɔde twa na wosɔ sika no na twitwa ansa na n'asɛ yɛ dɛn? Dabi na ɔpɛ sɛ ɔde twa me tirim na me nso mede me nsa gye nko ara. Eish wow. Hospital wodi hɔ nna sɛn? Medi hɔ naawɔtwe mienu. Hospital hɔ. Ɛho ka hwan na ɛfae? Me maame tuae. Me maame na ɛfaa me ho ka. Hmm. Na na me ara me nso so no. Wo kakra da hɔ? Na wɔ kakra da hɔ papa. Nti wobɛduru fie no, yɛntoa so mfiri hɔ. Ekuro yi ɛwɔ wo nsa, ɔbaa a wonyim. Wo nneɛma si, wo pant, anaa pant na abɔ yi na esi? Dabi papa. Me menye me yɛ no koraa no papa sɛ na bɔyɛ no asɛ maame ne se papa ne se nti me deɛ saa me ba no koraa no. Mm. Na na bɔyɛ no mmɛn wo. Na na ɔmmɛn me saa. Mm. But wo pɛrɛ ɔbɛhwɛ wo. Ah, yɛfrɛ no Mugabe ɔbɛhwɛ me. Oh. Nti no ayie no no ɔkɔ bi na wankɔ bi. Ayie no ɔkɔ bi o. But wɔn ho si epira wo. Dabi sɛ run for your life nti obiara dwane. Wow. Nti wo baa fie no um, sɛ na wadwene si yɛ wo, wo da nyame ase. Sɛ nka nyame ammoa na wamfa nsa anyɛ nka otirim deɛ nka no ano no. Ah, me koraa deɛ ɔmo baa me so na na mehyɛ aseɛ sɛ Awurade fa me bɔne kyɛ me sɛ mebɛwuo yi. Ah. Adɛn nti? Na wodi bɔne? Daabi papa, sɛ na menim sɛ owuo no reba me hɔ nti. Saa mmerɛ a metumi kɔ nantenante Accra yi a medidi wiifoɔ yi akyi yi deɛ, menim sɛ meyɛ ɔbɔneɛni nti na mesrɛ bɔnefakyɛ sɛ Awurade fa me bɔne kyɛ me ansa na mawu. Na woka kyerɛ deɛ ɔkura sekan sɛ, Ma memmɔ mpaeɛ nwie ansa na woaku me anaa? Daabi, ɔrebɔ nyinaa na ɔretwa me nyinaa na mese, Bra mpakyɛw, menim o. Ah, na wohwɛ na wo nso yɛ wii ho? Mepakyɛw ae. Yɛsɛ frɛ no ayi o, menim ne din o. Yɛfrɛ no sɛn? Agyenkugya. Agyenkugya. Ɛwɔ kuro no so hɔ. Daabi ɔno nso bɛsiee ne funu, wɔn firi korɔnom. Na ɛbaa hɔ. Ɛna ɛbɛsiee funu. Ne yɛsɛ yɛyɛ nkorɔfoɔ no bi ne wɔn ntɔkwa. Deɛ yɛ wiifoɔ ekuo. Aha wiifoɔ kuo. Kuo miɛnsa. Mienu. Na korɔmfoɔ so na wiifoɔ ni hɔ. Korɔnomfoɔ. Ɛna kuro furum. Ɛna kuro furum. Ɛna kuro na wɔkɔ so nso wiifoɔ so wɔ hɔ. Wɔn koraa deɛ wɔn dwane gyaa yɛn. Kuro wɔn kuro no yɛ wɔn deɛ. Wɔn dwane gyaa. Ɛde kuro no maa ho. Korɔnom wiifoɔ ne kuro furum wiifoɔ sɛ wɔn mfa. Wow. Na mokɔ mode wii no bi kɔe? Papa, hmm? sɛde polisi ni wu a wɔkɔyɛ amammerɛ no, mhm. saa na wii ni nso wu a yɛyɛ amammerɛ. Nti wii ni wu amammerɛ a moyɛ no, deɛ na moyɛ? Mm, wowɔ mma a yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛgyegye kakra ma ɔbaa no ne wo mma no. Mm. Adaka bi koraa yɛtumi gyiga tɔ. Mhm. Ahaa, na wokɔ so a ne yɛyi apaeɛ ayɛ dɛn? Apaeɛ, Wifoɔ apaeɛ no te sɛn? Sɛ papa wohyia a, wo nkurɔfoɔ wifoɔ a ne bɛba wɔ ayi. Ɛyi na mo kuo yɛyɛ paa o, motumi tɔ adaka? Ah, papa yɛtumi tɔ adaka nyinaa o. Bɔyɛ, na sɛ bi sɛ mebɛ joine mo adaka bɛn na saa berɛ nka motɔ de ama me? Papa sɛ wode wonya nwui o. Sɛ nka bia mebɛ joine na mawu ntɛm agya nka moaboa me. Nti yɛ mo, ɔmotumi de wi gu adaka no mu anaa? Ah, yɛbɛtwa one robo yi baako. Ato mu, yɛde gya wo kwan. Ɛna abusuafoɔ no pɛ ɔmo mpɛ o. Ah ɛndeɛ obi koraa de bɛwura wo kootu no mu koraa wɔ abla wo maame no koraa ne w'abusuafoɔ mu nhu. Yɛamfa anwura mu obi wɔ hɔ koraa wamfa bi anto ne so a ɔnkɔ. Na ɛno mo wɔ wi sɔfo wɔ hɔ ɔbɛbɔ mpaeɛ ma wɔn anaa? Ah yɛwɔ wifoɔ sɔfo ɔde ɔsɔfo team bled. Wow sɔfo team bled nyame nhyira wo wow nti wei no ɛbaa saa no na ɛno akyi na abɛwoe. Na akyi na mebɛwɔ ka akyiri. Wɔwɔ ka akyiri nti last but one meboa. Nti wopiraeɛ no mu no ɛma wotena fie ana still? Papa mefiraeɛ no deɛ metenaa fie baa ha fie o, na me nsa no mekurakura mu saa. Na me nsa yɛ me ya nti metenaa fie bɛyɛ afe. Na woyɛ woyɛ dɛn tumi yɛ wo nneɛma? Na me maame na esi me nneɛma ma me o. Ɛna wo pant nyinaa? Mm, ɔsi obedi m'atam saa masoma wo, manka ankyerɛ wo sɛ nkɔ hɔ. Na ada nso yɛkɔsie funu no, me maame di kan ka kyerɛ me sɛ agye nkɔ hɔ no, esisi me so. Ba me deɛ mamfi, wi nni awu a wi nni afuo, yɛn ani abere pa. Nti saa berɛ a wobɛtena fie no, ɛbere bɛn mu na nuhu baa mu, wodwendwen sɛ a ɛyɛ sɛ mede adwuma kɛseɛ yi nyinaa ba awieeɛ, odiyifoɔ baa, sɛ odiyifoɔ adwuma mede ba awieeɛ. Bere bɛn na saa nneɛma no nyinaa baa wo tirim? Papa, time a motwitwaa me wiei na mebaa fie na mefiri hospital hɔ na mebaa fie no, mete hɔ biara na atwa akyerɛ me. Wɔ w'ani so? Ha, style a wɔn baa me so, style na wɔn twitwa me na me sɛ, ei, nti ɛnyɛ Yehowa adom paa na nka mewu yɛ anka mekɔka m'asɛm sɛ, wagye galantie nti sɛ, soloko nti sɛ, ɛna ade kɔhyia Awurade anaa? Nti firi hɔ na na me sɛ daabi, magyae biribiara ma ma Awurade. Nti since then wonkɔ base biom? Ɛ menkɔɔ base biom. Metumi duru a mo sɛ Angie me so ma hi so papa bɛboa. Mm. Wow. Nti wo namfo no namfofoɔ no mmaa ne mmarima no wogyae ha kɔ bɛyɛ sɛn ni? Wogyae baabi a mfie sɛn ni? Papa megyae base hɔ kɔ deɛ bɛyɛ 4 years 4 years ni. Wofa biribiara nka w'ano? Obi wu deɛ a mese moma mentwa ɔres no bi ɔho. Ɛnde adeɛ. Sɛ obi awu deɛ papa bɛtwa kakra. Wii no. Dabi wii ne deɛ. Nsa. Ah, nsa. Okay, okay. Ba wii ne ɛne nsa no ma wagyae ne nyinaa. Magyae papa. Wow. Nti sɛ wotena ase na wohwɛ wo mma yi, nkwadaa mfɛfɛfɛfɛ yi, na wo nie, wo maame nie, na wohwɛ berɛ a yɛtu fo wantie ne nyinaa twam kɔ na mprempren yi a, deɛn na na ɛhyɛ wo so? Mfoni no te sɛn? Daddy Nyame yɛ adeɛ time yɛtwitwaa me mu hɔ no menyaa nua bɛɛma bi yɛfrɛ no gunshot ɔka kyerɛ me sɛ mengyae bibia because deɛ Nyame ayɛ no ɛnyɛ easy sɛ mɛɛma wei bɛba wo so no yɛasɛ wasɛ anya nkwa aba nti na ɛsɛ afei deɛ yɛhyɛ ase yɛyɛ biribia wɔ tiktok nti ɔboa me ɔde me kɔ tiktok na amanfoɔ Ɛse maame wo ho ɔfɛ nkɔ ghetto hɔ biem yɛbɛbie adwuma ama wo adwuma bɛn na wopɛ nti ɛnam me nua bɛrima bi so na ma seesei ɔma bie shop kakra atoto provisions Mpakyɛw ae. Wow nti wohu ma no a sɛn na wosi feeling wohu ma no a because menim nipa pii a wɔkɔ base wɔn antumi anwo wɔn awuwu but wei nyinaa akyi no wokuta nkwadaa nan Wɔn nyinaa deɛ wɔn kɔ sukuu kɔ sukuu ɛnyɛ nyɛ koraa ɛyɛ siesie wɔn ho kama. Oh papa. Ti wotena ase na ahwɛ wɔn a sɛ na ka kyerɛ wɔn. Ka kyerɛ me ho sɛ sɛ mehwɛ m'afɛɛfɛ wei a mfasoɔ biara nni so sɛ mekɔ nenam ghetto hɔ ma yɛbo me ne yɛtwitwa me na ɛkyena nko mabɛwu agya wɔn. Nti me mma no ma m'ani ba me ho so sɛ ɛhɔ mfasoɔ biara nni hɔ ɛfiri sɛ sɛ woannya na wo ba bi bɛyɛ bi a wontumi nka. Mm. Wo ba panin no ɔbaa anaa bɛrima? Mepakyɛw ɔyɛ bɛrima. Yɛ a wo ne no kasa, wo ka past de kyerɛ no, ɔte w'ase? Dabi ɔno onyini nyinaa sɛnea ɔno ɔno onyini nyinaa no onim me suban sɛ akora de wo su abɛhu wo maame otumi kɔka obi ɔmo sɛ wo maame na n'ani so hyehyeehye no wo maame na wayɛ sei no nti ɔno de onim bi kakra. Nti deɛ wofa mu nyinaa ne baabi a wabɛduru wakosɛm a ɛnte sei no Sɛ wo ba yɛ bi saa a, wobɛyɛ dɛn? Papa ɛbɛyɛ me ya. Mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma no mpare yɛ because ghetto hɔ no yɛ blɛ yɛ twitwa yɛ yɛ bo yɛ papa ɛnyɛ easy. Deɛ bɛn paa na wote si abɔnten street so a woyɛɛ anaa wode w'ani huiɛ a bɛpem nnɛ atwa mfoni wɔ wo tirim a ɛntumi mfiri wo tirim da apart from sɛ yɛtwitwaa wo no deɛ bɛn adeɛ na wobɛhunu wɔ street no so adi wo tirim dɛm a nka wonim a nka wohuiɛ a nka woankɔ? Papa nanse me yɛwɔ Papa nanse yɛwɔ hɔ a mmerɛ bi yɛwɔ hɔ a na yɛhuu sɛ Papa yɛhuu sɛ yɛn nua barima bi a ɔno yɛkyew a ɔna ɛbɛyi wo wonyem na woanya kunu abla ɔbɛhwɛ wo ɛkɔm de wo a wode ehu no Wopɛ sɛ wopɛ adwuma asua na ne maame koraa a wobɛhu no. Afei deɛ dade yɛante me nua bɛrima yere nte ne hwee. Ɔretɔ nku wɔ ghetto na obi yi ne 18 million ne ne phones. Na ɔsɛ o mo a moafa biara, wo a wofaa me sika fa m'adeɛ ɛma me papa kikiri kikiri wɔn amfa amma na me nua bɛrima yi bɔɔ dua na wɔde bi tɔɔ drink ma no nom wuiɛ. Saa wuo no yɛ me ya paa. Papa ɛna ɛno nkɔda no na mmerɛ bi yɛgyina hɔ asa yɛsi don move otherwise pestle. Hwɛ sɛ ɛyɛ panyini paa bi ɔwɔ mu papa mebɔ ne din koraa wonim no sɛ wobɛbɔ baako bi ɔwɔ mu tuo papa me ne ɔkasa yi deɛ tɛn yɛ ne mu a na ɛyie no ase ɔko nnipa. So ɛndɛn? Hwɛ papa nti ɛnyɛ easy. No wɔfa no wɔfa no stɔfa na. Dabi papa wohwɛ mmaa no a mmaa lie wohwɛ akɔnkɔnsa sɛ wakɔdi ne ho nkɔnkɔnsa akyerɛ apolisifoɔ so ɔtɔn stɔɔfo nti ɛmɛkye no asɛ kankama lie ɔde ku ne to twene wɔ anim. Ɔbɔ ne yam ana ɔbɔ ne ti? Ɔde bɔɔ no n'akoma se. Akoma saa. Sɛ ɔno wɔ yɛ ɔdɛm anase agya no. Oh me yɛ ɔmo kyerɛ no deɛ by sese wo tie mu deɛ ahwɛ yɛ release no so obi ko aku kwa paba. Eh, MCR sɛ mobɔ gunshot picture wɔn bɛtumi de ato so gunshot Angie woba ne TV ne so hwan no. Ah me manager no no. Okay. Nti manager prɛ kɛsɛ. Mo that's so. Tia. Wayɛ adeɛ me me maame kan me papa kan obi akan na me ntie but ɔno nko akae ne deɛ. Papa Nyame nam ne so ama Yehowa adom nti maba fam. No. Sɛ sɛ yɛwɔ yɛn nua mmaa bi mu wɔ hɔ a wɔn asɔre gyina street so a kyerɛ sɛ nyɛ sɛm ketewa tu wɔn fam nti na na ɔbaako fun bi ɔkɔ sɛ program ɔsɛ na ɛsi ne pieto akɔte ne tam ate o sɛ deɛ ama no nkurɔfoɔ de toto social media kyerɛ sɛ ɔhunu sɛ ɛsɛ de wɔnya baabi agyina wɔn ka biribi wɔ Ghana sɛ ɔyɛ dɛ celebrity anaasɛ ɔyɛ star wei wei nti mepakyɛ wo saa terms na mo use no street nso efiri nipa bi ne sɛ terms mo kusua no wei keka bi kyerɛ mu na terms no street terms no. Papa wobɛtumi ahyia obi wɔ street ɔsi kɔɔ mi deede. Kɔɔ mi deede. Ɛno deɛ wobɛyɛ ne bia ɔntee wopɛ atwa ne ti. Ɔntee. Ɔntee. Nti kɔɔ mi deede ne kɔ so obi so bɛgye so bali. Ɔno nso bɛkyerɛ sɛ woboa ho wontumi nyɛ hwee. Wo deɛ na nkɔ baabi a kuo waka baa ni. Nkɔ baabi a. Papa terms no deɛ dɔɔso. Mehia terms no. Mede tu me tiri na mede ayɛ sɛ wɔ kuro furum. Metwa mu a. Papa terms no deɛ obiara ne deɛ ɔne obi die. Ah, wo deɛ ne nyinaa nyɛ baako. Wo deɛ ne nkurɔfoɔ di bi ne sɛn? Ah, mesi mesi obi ɔsɛ da paa. Ɔda dɛn? Ɔda ase paa. Ase kyerɛ sɛn? Ɔda paa sɛ etwitwa me maa ngu. Ah, okay. Ɔda paa meda nyame ase paa. Ah. Aha, metumi hyia obi. Ɔse Mama Angie. Me din baako nso a wɔde ama me. Ebi nso frɛ me Agyengugya, bɛrima no twitwaa me no. Mm. Ebi frɛ me Lescott. Mmerɛ bi menyɛɛ boy bi hwee papa ghetto hɔ no wabo me de boa paapa me tiri ho nyinaa. Hey! Hey! Wampa. Eh, yɛfrɛ no ɔbɛdɛ. Na so bɛkwahye no. Na mesɛ Mr. Abobede mayɛ wo dɛn na ɛsɛ nso yɛ nsuom no. Sɛ me tiri nwi fu na meyɛ mpanyin nsɛm na ɛyɛ ne ya. Nti ɔpɛ sɛ meyi me ti no. Nti ɔde boɔ papapa me tiri ho na me nso mesi menyi na meyi baabi a ɔde boɔ no bobɔeɛ no. Afei deɛ ɔhu me a ɔmo sɛ let's cut. Mesi mebɔ dua. Ɔmo huru me a papa. Nti kuro from deɛ ɛhɔ ɔde wosuro deɛ a wontumi mma deɛ papa fa kyɛ yɛ. Wow. Nti no ɛnɛ yɛ mma yi anyɛ wohwɛ nnuro ahodoɔ aba dwa so a nkwadaa yi tɔ no mu yi nkwadaa nyinaa bɔ dam nkwadaa nyinaa bɔ dam nkwadaa nyinaa bɔ dam na nsɛ sɛ mene prince kɔ stadium yɛkɔtɔ aduane adi yɛhu aberanteɛ baako na ɔfira ntoma ayi ntoma na ɔhyɛ wellington boot ɛna wahyɛ helmet so ɔkɔ man so sɛ deɛ o ɔmo sɛ ate afa so baako so so ɔde ayi ɔno kora deɛ ehunu yɛ sɔkɔrɛ mampɔn hɔ ɔde nantwie a osi na ɛkɔ adidie na ɔde ahoma bɔ nantwie no nan na ɔde ɔbɔ ɔno sisi nantwie no kɔ no di akyiri anadwo bɛyɛ 8 wei. Ɛde pia kaa papa papa me nua bɛrima bi ne ɛne na ɛwɔ kuro firi ɔno ɔtwe wi ne baako ɔsɛ ewiem na ɛfɛ sei ewiem na ɛfɛ sei afɛfɛdeɛ nyinaa ɛwɔ ɔma afie bi papa ɔtɔ wura mu ɔtɔ nwura nti wi ne kora da na yɛ ɔfrɛ nyame mfrɛ wa amaneɛ wɔ mu Ah, ebi a ɔkyerɛ adeɛ, ewiem na ɛfɛ sei. Ɔhwɛ wiem sɛ sɛ afɛfɛdeɛ nyinaa. Papa ɛno ano no ama biem. Ɔtɔ wura mu. Hmm. Na wi no ohun kyekyere. Papa fa kyɛ. Me nua to aso yɛ sɛ. Wi no ohun kyekyere. Papa fa kyɛ me kyekyere bobɔ toto papa biribiara papa. Ah, esi ne kyekyere na ɛden paa, ɛdi bɛyɛ sɛ ansa na otumi akyekyere. Ɔdi bɛyɛ 6, 8, 9 months. Ansa na wohu kyekyere. Yɛ so kyekyere na hwie gu. Ah, kyekyɛ na awie no. Mm. Ɛwɔ sɛ ne ti no yɛ kɛse na ne to no yɛ fea. Oh. Na adɛn nti na baabi a wonom a ketewa bi no montumi nto ntwene da? Papa, ɛhɔ na ɛdɛ peace. Ose? Ɛhɔ na ɛdɛ. Dɛn na ɛwɔ hɔ ɛdɛ? Sɛ waka pokyi ɛse na nti akala asawa wonim na ato twene a waso ate gya dam. Mm, wow. Na sɛ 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 wokɔ asɔre kakra kakra bi. Ah papa mekɔ Philadelphia wo na mesan kɔ sɔfo Benson me nsɔre yɛ mienu. Mienu mm nti last week wokɔ asɔre. Ah papa mekɔ asɔre. Ɛyɛ na tɔda wosu deɛ ne haw ɛma wosu tɔda deɛ na ɛyɛ na ebesi ɛma wosu kakra. Ɛyɛ na mesu sɛ ah yɛ classmate foɔ yi bebree awareware deɛ ɔbɛkɔ aburokyire kɔ aburokyire but yɛde yɛn ho kɔbɔɔ saa tebea no mu na sɛ still deɛ yɛgyina ara na yɛgyina ɛnyɛ Nyame adom anka yɛantumi ankɔ yɛn anim nti ɛyɛ na ɛyɛ me ya. Na wopɛ sɛ sɛ nka wotumi kɔɔ sukuu no yɛ biribiara wie a dɛn pa na wopɛ sɛ nka ayɛ wɔ abrabɔ mu? Papa me ankasa deɛ na mesɛ mɛkasa wɔ FM so. Hey! Sɛdeɛ noa na wokasa yi? Wow! Wow. Na ɛna pirikyi kakra ma yɛn ɔda Roma sɔfo maame. Sɛ sɛ akɔ asɔre mmienu deɛ. Sɔfo Benson wɔ ne Philadelphia. Ɛna pirikyi kakra yi quotations ma ne yɛn kɔmi daase. Da Psalm 37 verse 4. Ɔsɛ ma wakoma ntu obi sreva kyɛn ho. Ɛna ma wakoma ntu obi yere odi n'akyi ho ne mfiri awurade na onyaa no kuro betwa no agu sɛ serɛ na waku sane sɛ mɔmɔne. Hmm, obi wɔ hɔ ohu obi adeɛ ne n'ani bere na ɔkotu mampɔn mmirika akoto bi. Bible sɛ mma w'akoma ntu. Na sɛ mfiri Awurade na onyaeɛ a, mfaso papa biara mma so. Papa 37 verse 5 no, ɔsɛ deɛ fa w'akwan hyɛ Yehowa nsa kɛkɛ. Ɛna meyɛɛ ne saa ampa ara so adeɛ kyee no sɛ biribiara da n'akwan na wato me pono. Ɛwɔ kuro from abɔsanfo. Ɛwɔ kuro from abɔsanfo. So afei deɛ yɛbɔ dan nyinaa kyɛnji ayɛ sikani. Mm. Mo a mo sɛ ayɛ dam afei deɛ mo sɛ sika. Papa yɛtwa picture koraa ne ɛma me mɛtwa bi me nua mo bɔ dan yi wei kɔndɛm wei deɛ deɛ afei deɛ mo sɛ angye yɛserɛ yɛntwa baako. Ɔmo serɛ wo. Ah yɛserɛ me papa. Nti deɛ Awurade ayɛ no ɛboro so. Maame quotation bi nsa nka ho bio. Papa Ezekiel hɔ but me werɛ fi baabi a asɛm no wɔ. Bɛtumi de de na baabi ahyɛ hɔ kora fa me din hyɛ hɔ pɛ. Ɛna Ezekiel 14 mu hɔ no mhm. but me werɛ fi verse no. Mhm. Ɔsi tu twɛre ba tu twɛre ba reto reba twɛn reba sɔre tia o. Mhm. Nti ɔsi kyerɛ sɛ nipa yɛma yɛabati nkɔ fam na yɛnyɛ bɔkɔbɔkɔ. Nyɛ sɛ mmerɛ bi bɛba sɛ woanhyehyɛ w'adamdie yɛbɛsɔre atia o. Ɔno bɛsɛ tim hɔ bio mu ɛhɔ sɛ hɔ mene sɛ mete twa baabi baabi wɔ hɔ. Ezekiel hɔ na wɔtwerɛ tu twa reba tu twa reba reto reba twɛn mm. ɛreba ɛsɔre tia o. Ɛno ɔde yɛn wei ogyama ntumi nyi quotation wei bi da never ɔnan so da sɛ oyi quotation bi da ogyama wakɔ aboro so na John 3:16 ɛno kora de akɔla ayɛ nyim no kora nim ogyama. quotation nti wofrɛ no a wɔnyɛ so ɔgyame quotation nti ɔntumi nye so quotation a woyi akɔ heaven no no na sɛ wonye so deɛ a ɛne heaven so bɛbɔ wo mebɔ wo heaven so dua so gyama pa bɛkɔ heaven hmm. maame daddy hmm. ɛda ase awie yi na ɛnyɛ easy nyame no wadi ne yie wafa mu Yɛdi ne yie. Nanso menim sɛ kakra a waka yi, obi so tie, ɔbɛfa mu ɔba. Yɛn nyinaa yɛ nhyira. Ogya mate ho meɛnkɔ ɛ meda ase. Papa afɛ na mawura ha. Papa meda ase. Ɛyɛ deɛ me nua baa na mahyia yɛ yɛhyiahyia. Ae me nua baa me ne wɔ kuro fam. Mama Angie sɛdeɛ na wɔka no ɛduru mmerɛ bi na yɛhyɛ no de atu wɔn ba fo. So deɛ Mama Angie ayɛ? Wopɛ sɛ ɔyɛ saa bi anaa? Akora no sɛ daabi o, ɔsɛ ɛne atu anammɔn yie. But ɛnnɛ nso so, awofoɔ bi nso so hyɛ Mama Angie na wɔde wɔn tu atu ne ba fo. Enti bɔne mu a yɛhuu no kane no, ɛne yɛhu ne papa mu. First na hu Mama Angie ɔsɛ ah! Na ne so ate papa. na wayɛ basaa. But nnɛ yɛka sɛ Mama Angie, kane no woni a, gye sɛ wofiri w'ani ase na woahwɛ no yie. Ei, nnipa asesa ampa. Na ne manager no a ɔkaa ne ho asɛm no, yɛbɛda no ase paa. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Nyɛ nnipa nyinaa na ɛbɛtumi afa nnipa asesa no. Ɔkaa biribi, ɔse ne papa ne ne maame koraa kaeɛ a wantie. But ne manager kaeɛ no, ɔtieeɛ. Na baabi a ɛsan yɛ me dɛ ne sɛ wɔse wagyae saa wii nom ne ayi no nyinaa nom. Sɛ wagyae a, ɛyɛ. Nyankopɔn nhyira no. Na ɛyɛ stores no a ɛnam adomfoɔ so de ama no no, wama n'ani nna hɔ, wama n'ani nkɔ ho. Ne mma no so, wama n'ani nkɔ ho cause sesei no, wo mma ne w'agyapadeɛ o. Wo mma ne w'agyapadeɛ. Metu fo sɛ me nua baa no o. Ti Mama Angie, ae, store no, mo ani nkɔ ho. Wo mma no, mo ani nkɔ ho. Afei wo manager nso so, brɛ wo ho ase ma no. Ɔno na ɛne ɔde wo asi baabi. Wo sɛ na woka sɛ wo se yɛpere wo koraa sɛ yɛtwa picture baako kɔɔ sɛ na ɛsei no wadi baabi a wayɛ superstar TikTok baabi a nti mfoni baako no ɛyɛ ade mu ma no ti korakora ho saa na Nyankopɔn bɛhyira why. Abusua aha egu so ara ɛyɛ Emergency Ghana TV ɛso. Yɛakɔ akɔtie yɛn nua ba yi asɛm Na ne nuabaa asɛm yi deɛ, ɛyɛ awerɛho, nanso ɛsan nso yɛ afutusɛm de ma yɛn. Ɛno nti, wo a wohwɛ me ɛnnɛ yi, megye di sɛ woanya afutuo de afi yɛ sista nsɛm yi mu. Woreyɛ adeɛ na wonim sɛ adeɛ no a woreyɛ no mmoa wɔ abrabɔ mu anaasɛ ɛmma wo nkɔ nkan wɔ abrabɔ mu a, mesrɛ na watwe wo ho de afi ho because yɛn nua baa yi ɔnim sɛ wayɛ nneɛma bebree wɔ abrabɔ mu ama ne nneɛma bi a na ɔ expect wɔ abrabɔ mu aka akyi. Ɛno nti no mesrɛ yɛmfa afutuo mfa mfi yɛn nua baa yi asɛm na yɛmfa mbɔ yɛn bra wɔ abrabɔ mu. Na meka wo sɛ aha egu so ara yɛ Emergency Ghana TV so. Subscribe na like na da ne da nea wode wo comment nso de aba comment section no ase. Edi a megye so ara ne Kaakyire Maame Esi ne Sen. Yɛbɛsan nso Have you adi ever tried to nhyiamu buy wɔ something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end the frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.